Adom. One way wadama yensasie mfrisi. Yeka Asante Asama wadama wo hefa. Yo medase we mefa akonye so echia yinra setutu Opemsuo. Danase nadaroma na yo bebite. Yeka Asante Asama ya. Asante Asama wo district mu na ya such the South district. And she yen capital na ya Aguna. Nti se ufri Kumasi na okwa udra grana afa unsabunkum nsanifa so a Aguna station fa unsanifa so a na chese wokọ Asante Asama. So ofa dwaben so na se dwoso kwan so a udru dwaben na udru afidwase a afidwase station ho no ofa unsa bunkum so a na kwan no do wokọ Asante Asama. In fact, the Bema hunu pa kese a de agidi wo hoye SDA hospital. Hospital no ha nje hona Asante Asama ewo. But we free Kumasi kwa ye kwansiri edunu nso. Enti nye baby ewa bebre. Bacha. Adama udi ade mefanse mfiese na bosome seni. O me nya kwanya esu akere me krum ye machi bosumi afiye mu. Vanse bosumi miensa ni mu na me nya kwanya yes jo na ye hwe bra na wo ye disibrantie no sen na asaman esitie me nana mi bedi na die no ono betra so 1969 in fact no ye omo ana omaku school pa sa time no nemse wo ye ka Asante ahemfo na omaku school na ka ho bi nti o di juma son ko pa on timidi secondary school ba ho kunadu yadom secondary school o tie no de ne wo fa obedi na kunya obetra na mu no edin to so onam no so ne so na nya SDA hospital nti in fact the woman says that time no ba na Asante Asama ne fa na Asante abrochire nti kanea sa mantem ho no ho ne bia kruma fon kambo mom timito generator edibisi krum ho a anajo bi twombia na street light ho nti no mo sa mantem ho free mampon fidwase nyina obetwama ho sekane e ho sire nti no mfro Asante abrochire eti na yewo kruma fon so no mo to ho che pa bi mu te se Asamanghene bi se BK Opuku eni mpanifo bi a na bibi wo musem enti omo boa ma ekromo boa youth no bi wo ha oti adwuma na obefa youth no bi akota ne nche na train no na ama omo so akomanim tie ma sa enkabom no na ye stronko e kromo na echire no me na ye emre enti boye emre na se niam bi wo ha na onni ho ahoden enti me no ekono na niam na e ba form kakrakra na emum oye niam kese a meti hai metima kase foundation na o na se fapem na yato no fapem eso a esese de eseme no me ebitima magina so aye niam akese jo atiefo ye ne bema Acheampong Sarpong tosumienu Asante Asama ehne na etwetwe nkomo ni nyina eye empuntu a opre edi ama ne kru na afiwe mu a eye bosumi tosumiensa no ena onya kwan esuaye na yebeti ni esuaye no na mebusa na sabi wo ye de sebrante di Asama hwa na no wo ohuniema ekoso ewo ho na wadama usi bibi kire kru no wie a obeye ohene ade baako na odisi wonu so ade niema be na odisi wonu so se mabedi hinin niema weni na meti akiri mi hu se eha kro no na mabayi anamonse na mebetu ede aboa medase bebre na sede o kan ye no me baaye no onse Opemsuo me ate asese se de Asante yenkokon ekon a yesua no so ayehia ye kokese a Asante manyina yesua so na de maye ne se ma pomodia kenkan abakosem efakru no ho ne nkrata mesue hunu amane ne amamra efakru no ho na mehu se ye nananom Asantema ahoden ne akukudura itimidi kokono se saa ifasa
kwan a ɔmofa so timi di kodi nkunim no a na yɛsɛ yɛde ko hia a yɛbɛtumi nti me baa ne de hia me di kan yɛ paa ne sɛ broni bɛka ne sɛ ɛsɛ sɛ woyɛ feasibility survey ɛsɛ woyɛ survey wokɔ kurom nti me ma consultant anaa mepa nkurɔfoɔ ma ɔmo ba kurom hɔ bɛyɛ nkuroma no interview ɛna yɛpeke nneɛma a ɔmo hia ahun sɛ wokɔyɛ adeɛ a yɛnana mo kɔko a yɛfrɛ bibi wokɔyɛ kɔspa ɛkɔhwɛ otamfo no menyusu menka so tamba no mede ka asɛm kɛkɛ ne nahoɔden ne baabi a ɔmmerɛ yɔyɔ to peke saa information afei ɔmo abɛtena ase ahunu sɛ sei na nkɔfoɔ no ɔmo ɛteɛ nti yɛpɛ sɛ yɛne ɔmo kɔko deɛ sɛ ha ne yɛfa nti saa pɛpɛpɛ na meyɛɛ nti mebae mehyia broni bɛka sɛ stakeholders ɔmo kurom no nyinaa maako medi kan hyia mmaburu ɛyɛ ɛmo a ɔmo dɔɔso wɔ kurom wɔ papapapa nti mehyia ɔmo no mema ɔmo bisa ɔmo ne ɔmo di nkɔmmɔ ma ɔmo kyerɛ me ɔmo ɛhaw ɛne ɔmo adeɛ ɛyɛ nisɔ ama wɔn nti me kronkyi saa adeɛ no to ɛfiri hɔ na mefrɛ akuafoɔ nyinaa ɛwɔ kurom hɔ me ne ɔmo di nkɔmmɔ mefiri hɔ na mefrɛ awofoɔ ɛwɔ kurom hɔ ɛna me ne ɔmo di nkɔmmɔ ɛna mewie mesa frɛ ɔmo a widows ɔmo kunu no ɛwu agya hɔ me ne ɔmo so di nkɔmmɔ ɛna mefrɛ maka ɔmo di dwadufoɔ wɔ kurom nyinaa me ne ɔmo hyia akɔmfoɔ ne asɔfoɔ ne ɔmo kurom nyinaa ne ɔmo hyia na me ne di nkɔmmɔ na kyɛ sɛ metwerɛ saa ne mewie kura me amfa nsi hɔ na mesa ma consultant ɛkɔ kurom ɔkɔyɛ interview nipa bɛyɛ 800 sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛhunu nneɛma ɛwɔ a ɛbɛgyina so ma mahunu deɛ ɛsɛ sɛ meyɛ nti me ne woka sɛ menim deɛ ɛsɛ sɛ meyɛ na mehu sɛ ne mmerɛ so kɔ na bi wɔ hɔ a mentwɛn ɛnyɛ sɛ mewie me document ansa na mato anamɔ bi nti na deɛ wɔ hɔ paa ɔmo a na ɔmo bɛtwerɛ BEC GHS foɔ no na mahu sɛ ɔmo homasua no wɔ fam nti me ne teacherfoɔ hyiae ɛna yɛdi nkɔmmɔ yɛhwɛ kwan yɛbɛma GHS foɔ no ahyɛ nkran nti mewie na hu sɛ na ɔma kwan na sɛ quickly sɛ me organize extra class ma GHS foɔ mo bɛtwerɛ exams no nyinaa nkora bɛyɛ 240 ɛno mo metu teacherfoɔ no ka mo no mo kɔ ɛyɛ extra classes bra na ɔma kwan afei so na saa time na mo exams no yɛ abɛn nti mewie na sɛ every month bia mekɔ school na makɔhyɛ ɔmo nkran na menenam school foɔ na mehyɛ ɔmo nkran so ɔmo nyere ɔmo ho ɛma mehyɛ ɔmo bɔ sɛ wa wobɛtumi anya single digit bia no mɛboa ama kwan biara so kɔ school ɛna mesa ma ɔmo yɛ a wɔ sɛ wofeeli koraa bɛkɔ school ɔso so ade ɛhia nti mewie ɔmo wie school no na mesa organize ɔmo sɛ yɛsɛ ɔbonsam de adwuma ma obi ɔni hwɛeɛ me organize conference ma teenagers me wɔ me partners ɔmo wɔ India na deɛ ɛwɔ mu na ɛɛdɛ ne sɛ yɛma no wie school a bebree nim deɛ wɔkɔ akɔyɛ yɛnkuro mu a yɛnti wo ntena mu sɛ wowie school a bɛyɛ dɛn na woyɛ ɔwofo no afro ba sɛ wowie school wobɛyɛ dɛ ɔbɛka sɛ ɔbɛyɛ doctor ebi kora na doctor koraa ni mu because ɔka sɛ ɔbɛyɛ mason a wowahwɛ abɛbo no nti ɔbɛka deɛ a woyɛ ɔwofo a ɛbɛyɛ wo dɛ ɛbɛtɔ wo tirim nti me ne me partners bi wɔ India yɛ develop app bi ɛfrɛ no talent factory nti me ne wɔ mu di nsfa de ne bɔɔ den sɛ akora baako yɛ a na nka bɛkɔ so no bɛyɛ 500 Ghana cedi talent factory no saa talent factory no deɛ ɛyɛ ne sɛ ɛwɔ nsɛmmusa bɛyɛ aduosia na abɔfra no wobusabusa no yi nsɛmmusa no nyinaa no wie a na ɛde report ama abɔfra no sɛ abɔfra yi nsɛmmusa wabua no yi aha na obɛtumi abɛyɛ doctor obɛtumi abɛyɛ mason obɛtumi abɛyɛ businessman ɛma na ama 3-page report on abɔfra no ho nti nkora 200 me sponsor ma ɔmo nyinaa ɔmo no wie BC no ɔmo twɛ ɔmo results obiara fele ehunu deɛ daakye ɔpɛ so ɔyɛ ɛno na ɔmo de gyina so de select school a ɔmo ɛbɛkɔ afei a nyame ayɛ adom ɔmo results aba me kan si so sɛ ntia manya ne sɛ in fact ɔmo twɛ BC no so no me kan sɛ bebree hɔ kora na community no ɔmɛtwerɛ nti me sa sponsor ɔmo ma period no na ɔmo twɛ BC nyina ɔmo didi free
said the beer on betimi any a supervisor so more from soon you'll be a didi Emma will be in your home didn't me actual exams and the many and say Mofrano I had dear papa compared to a few tremuno na even Cromokas and come ban temper and come be so muntamabianca de mbeno and my minim say a fear a dear enemy ye besa sentep me share that say minya say nipa ena here nipa impuntu ene here nipa ene here in the sense enema nyame abo nyina nipa na ne odikan ti so bo nipa edi na mo ne na adwene sisi a impuntu no enye den me ka kire nkofo se ye tore bia ye sore ya na obi ya no ba no osidan obi ya no ye road wanye nipa papa wan tete nipa ansa na waye saa ne ma na wudi go ye road obeba no wo so fufuo cause nipa no on appreciate the way you need what I'm trying to do and I said the me here am prayer me gidi se hu hia pai se the nipa wo dwene no saa na wotie baby ye duru abrabo mu nyina ye se de si dwene ntira ndi se tibi eboama ya dwene sisi su ye niema yufu no nimde a ebema adwene no asisi a ebema ye ya ahemfu yi ene politicians ni adwuma enye den but ya moasa kwa no so ni fiti ya ni abe yunu se yo krobi ya yakosi government yakosi akoye market enkofo enkodi mudwa aha if you say one tin nipa na se idris odika hunu nipa no baby wogina ansana wo hunu ehunmo a odi betima boa amana konanim na me de masase a me ma enye no nkwa me sa ni youth okrum sa ye conference dansi na miensa eno so ye pese wo mu hunu se daase ne ye wo mo se de be wo madwene ebisi so mwe ne mo bia oba bia certificate me kan wo homa so mo mikromfo mo antimi anya kwanya masa conference se mo bia ba conference omo ba conference ye omo betete de ma se na emo ano ebe sha se free o so be so nya mo bia ebe ye wo be so okupa conference na si ansa na wonya mo bia free so nti eno ne ade a sabri meno kase etimi aye efa yufu no ti uba Facebook Opemsuo radio conference aye nana ene mabunu no ye ya ebeboa wo mo odat no eno ene etwagu e wo Facebook Opemsuo radio ni nyina yese nana kasa no shaase no na yese one aye omomo wo kromu no market women aye asofo akonfo awofo sebe omomo kunu afrim nyina hiehyia na ono mo di nkomonimu a no behu se we ne hia no we na eseme wamana so a watoko so ebua se sabi sukuu kura na wo ho no na wo ho de na nso mofra no ya betwe nso hwa wie no na amo ayi no wo fom akura so de wo ye ba ko na atiate na yi ba na wan saike na adwe na e ma ne ko na chi e kom di me pa na o si metena ma ye adwuma a menwinwi kakra ti wo ma me kakra dididi a me ba broni se all out enu na cha no ma we nyina na afa so na nsana enkomo na de beto aso no me pese obra Facebook Opemsuo radio abra na esi bibi ni soye no me pese yetie ansana yatoa enkomo ni nyina so bra Facebook Opemsuo radio yenkotie ensemo a na ekan Yes, Nana, supply the more. For the scholarship a buy me na educational fund me na ne di kan true mu foto no ne di kan e ba sa ni nto Opemsuo so se me na animunyam school so na yesi ewo Asante mamu no me ho yenko enya mienu eduru bra na yebie ano no me kromu na asaman na Opemsuo ba bi ma gina eyensa na ho ma nkura atwa Asante man ho enti na chese mabai de na chese ayade a ni so pa ni ajiwo sa kwan no so na asaman edie na
a woman is so say me buy 7 bosome nsuni jame adoma make say ya no mati committee a ye tro abakosama ewo kromo die mahunu kakre ne se bebre enim ekura wote so no ho abakosam enti sa konwa to a na bohu se Matthew Macau ni nyama bebre because obi de o kan de obi ka kire no obi kura no ni ehu gina susu gina bia but wate eno ka bi enti eno mahu se menya saa abakosam na me kronchire na mana ye homa botai ne se kromofo nyina eze obi etimi kan no hu eba ne saa emma onse be bia ube yu hiani wo de wunim ho yakaso obi yu hiani a enye se uniska ade a wuni hu nim de ube ye hu hiani enti bebre ni saa nim de fa kwan ba so na asama ba na de de ne se next wo hwe in history asama ba 300 years mfi 300 years no tuni be ka no ahasa next year 2025 ena ye be di saa mfi ahasa no me ye saa de na fe so de ye pese ye pa na se ye hu se krumo agriculture ana se kuayo ya de a me manfo no eni chefo na de de ne se me so me wo minfu my adwuma wo Minister of Food and Agriculture da na me na me procurement head saa time no me free obey mfi me no ni in the World Bank project in African Development Bank project in saa man de minimum hu ne ma pa nti me hu se esa me boa wo mu se de si yinkua eni ade de nti no ye ade a ya identify ni ma mienu pe me mfa nto jasesi ni mum bi mfi kakre die ni mu beti se ubo Asamanghene na saa de kro na ade batawo na yetimi ahyemu kena yeni yi na etimi abo Asante man ne Ghana man unim se me krum yetimi produce 2 Black Stars players kro no Samuel Wusu ene Patrick Chumesi nyina abo Black Stars da ye kire se me manfo no ni yenkrofo a omuni bo pa enti no so ye niema me ye sha asesi ye bidi hu dwuma ne ma omo talent na na se adoma chade ewu omo no etime pi na enche bia no se ye hwe Black Star players no mom ni mirika ko kura ne ya de wo bitim na be free aba de to so bio aban de 1 district 1 factory me hu se me kromo ye nche ya ye bitim de factory ni bia ba ho na abo de nwuma mrante ni mabawa no enwuma ene ade a de woni so yebebo nom de nwuma de wo mu se mene omo yensa no nwuma so ahia na mehwe de mahunu de ese me yebo omo nsa no nwuma no enye de ye o table so keke ebi mo ho munim empabo aye pa me de bi ehun picture kire wa ebe yonwa ade pamfo nti me ni wo mu nyine di nkomo a me to system no nyame ya adoma emfi kakre di enimu bitima ya mana ye ne aye ne ye the store se me krom e university wo ho yesa wo training college midwifery wo ho yesa wo secondary school nti school kro no ye ya ko isi school kro me bomo de anse wo monso no me ni wo mu nyine edi nsa wo so a de ese me ye boa bia no ebetimi aye aboa eti ubisamia enene niema kakra bebre wo ho ye beti scholarship scheme eno no ye hua ade bia Opemsuo ye bia no copy esu copy enye bone dabi copy and paste enti bia wo Asante mon bia ne ade a yesoso ye beye ama na akoye na mambusa we obenya asumdwe abuman na makro no apija said ye hwe wo so ya no ye wa ai oskan ye se kro no yesi muache na wo bayin said ye wo fia ye wura kan kro no kwaka mu nyina bom na bua fi se niam a wodi gu akwan mu nyina se wunya kro no se omo bua wo na sani so adin we said ye mesa dika kan na
ɛno yɛ adeɛ hia yie papa wadama ba yi sɛ na wasi aboa makro no ana yɛse mu akyɛ no sɛ na sɛ atimi ayɛ nyame da se sɛ akonnwa tɔ a ɛyɛ de ya aprepre bɛba mpanifo koraa me aka ate sɛ aprepre ama na sɛ akonnwa no koraa mu sɛ bibia ni ho saa ɛkyɛ sɛ nyɛ akonnwa ɛso ani biara me ba num no yɛnya afa bi a na mati wakaw ɛwɔ mu me ne wo kasa koraa no ɔmo ni ma ɔmo ho so menka ne saa ɛde kɔ court nyame adom yɛkɔɔ court ɛdi kan court ɛditia ɔmo ɛsa abɔ ɔmo ka ɔmo ɛnte ɔmo ho ase ɛsa de akɔ nyame adom a bɛyɛ December yi mu court bɛka ne nyinaa mfa deɛ ɛsere sɛ mo court baako a modi kan kɔ ɛka na ɛbɔ mo nya ntua ɛnso mo nya ho akokoduro saa de ɛkɔ foforɔ deɛ saa ɛha adwene koraa ne sɛ ɔmo saa de adeɛ saa bɛda Opemsuo na de wasɛm aba Opemsuo anim a wo saa de kɔ court ma ne yɛyi nti ɛno na ni bi wɔ so ɔn sɛ menua deɛ ha adwene sɛ ne nyinaa yɛ nimdeɛ nipa bebree nim o nti bo sa asɛm a ɔmo twe ho nyinaa wotim sɛ wotan sɛ busan sɛ na deɛ ntira ya me kura me hɔ a me busa me ho question sɛ nti me nanka saa deɛ wei to me nka medi saa deɛ wachi ansa ne sɛ da bi tub sɛ mmoayen ne mom deɛ sɛ deɛ ɔkan deɛ sɛ meyɛ biaa meyɛ nkura yi a mema ɔmo aduane a ɔmo de tworo BC manko ka sɛ mo a modi machi mo ma momra mebɔ dawuro ma kuro mu nyinaa obiaa in fact me kura me refi ɔmo bie school nansia no ɛnam nkura ɔmo baayɛ ɔmo yɛ meka sɛ nkura ɔmo yɛ ade no mema ɔmo books meyɛ books ɛkɔkyɛ ma nkura ni nyinaa sɛ de bɛyɛ a ɔmo adesua bɛkɔ ɔmo anim ɔmo kɔtworo BC ɔmo didi manka sɛ ɔmo di wachi ne nko a so kuro ni nyinaa mefrɛ market women mefrɛ youth obiaa mfa no mo menya mfrɛ ɔmo sɛsi ayɛ abɛifoɔ ne abɛibo nsɛm a wɔ kurom hɔ a ɛsɛ mefrɛ ɔmo na yɛhwɛ na ɔmo nso hwɛ de ɔmo bɛtim de ɔmo bɛboa nti nokorɛ deɛ meka ne sɛ deɛ mayɛ nyinaa no menyiyim me pono ɛda hɔ abie ɛda hɔ nansia yɛdi kwasi dɛ amanfoɔ ɛbaayɛ nyinaa obiaa ɔbɛba biara no mefrɛ ɔmo a ɔmo nyanka a meka sɛ yɛfiri a ebi mu twɛn me a ɛsɛ mekɔbɔ ɔmo menkɔhwehwɛ sɛ wo papa ɛdi mekyia mehia saa deɛ no de hia no sisisi a nyame adom baabi yɛdu nyinaa yɛnka mmom sɛ ɔmo tie me ɔha woyɛ Asamanghene wotie me a ɛbɛ yɛ dudu nka bom ne hia me a meti ha yi mempɛ biribiaa ama me ho kuro no ho dɔ ɛna baabi a nipa teɛ yɛaba sɛ yɛsom ne yɛba bɛsom nti momka yɛ nyinaa yɛnka mmom na yɛntimi ma Asante Asaman adom akyɛdeɛ a nyame de adom ɔman no sɛde bɛboa asanteman na bi aka Ghana man nti mede atiefo yɛne bɛma Acheampong Sarpong ɔtɔ so mmienu Asante Asamanghene na ɛtwetwe nkɔmmɔ na sisi a mekɔ Facebook no wohwɛ comment a ɛba ano ɔden yie papapapapa yɛbɛ hwɛ ne akenkan bi na wa na ama no ɛho manfoɔ tie ne